Apomuden kasie mu no Ahafo Health Directorate Enetano North Municipal Health enso akọ eneduafie a ewo Duayaw Nkwanta na bambofo ho ene wo mu a ede neduafie wo no akofiri wo mu sebeye a yade bia enye wo mu asoye Apomuden hu nsam so ne nkrabata wo Ahafo mu ena wonum ene wonum a wode neduafie e Duayaw Nkwanta akoto kese aye Apomuden mu hwehwemu a wo hwese tuberculosis HIV COVID-19 ene se bia dwemu ha yare ahodo e ho no ebia ye wonum ana se ebi ni ho na afi wapekwan a obefa so a obetumi aboa wonum a wanya bie no eno ase ena Dr. Bernardiziem ya ono ene pani kwankyerefo hwe Apomuden hu nsam so e wo Ahafo mu ne Adom kase twetwe nkomo no de tudwase prisons inmates conditions in terms of sleeping rooms and ventilation, in terms of nutrition and other socio-economic factors predispose them to tuberculosis, which is a disease of the lungs. At Ahafo, until screening inmates, any officers who are willing to subject themselves for that. Yedi yadwin other diseases as well. They say COVID-19, HIV and AIDS, and mental health conditions associated with people who are in this condition. Panya be de kira ono ene hwe Duayaw Nkwanta ne duafie so Steven Awusu so e de sida PSA ema afomantem na so ye Apomuden hu nsam so abeboa amadwumadi etese akoso na ebema wonuma woda ho nso Apomuden afa na ntoma pefra of this nature na na entenya somewhat me select some base screening both officers and inmates on COVID-19, HIV AIDS, TB test and mental health. That's the psychological needs of the inmates. In fact, I am successful because most inmates they are all partaking in the exercise. Shane so say apos papa agiri dintie na obi erasto mu a o se opepep student eyi o si asenkeka wa ema ho emu anum ete nwan won na yeso yasene eme de Apomuden kase ebre wa fe edwade kase ebre na so